we de efiaban ana hwehwe nti boy chance na se ye kyerɛkyerɛ ɛwɔ asɔrum abusuam kurom mu ama ahefo no so ekyekye wɔ apotum wɔ no a amom ni amasobi ɛtɔ a abusua antete okunafo no ɛne mma no saa paso bi nti di sɛ ebiebie mo bia ɛte ne ɛnɛ abias na plan bi ade bi ade no ya to be kra ɛno ne ma saa ne ma no da so yɛ adwuma te sa yo aba na no na ye ka ho ba bi kakra ene ma che no no kan nanka opekwa adwuma na na opa se nam ho opa wo ho me nya adwuma obi so ai sa dwuma me nim se joja ko se owu a bi ska bibere ti me nya adwuma na ne nsa hye buto mu a emma ne mame ehye eda wuram tu ebe wi ase na emma ebol hasuo di yo papa chi na omu anya hwe na wo pase a onam kota aso de nsa hye buto mu no na ono na ekopa nyeman abedie sana nanom tete ade yi na nye kotokokumba enu na enye kura na esi pupu a obo no su o de sukachi ono okobre esi brebi e ka se brewu etu bremo bi ni esi de obre e bi no die eti obre ana se ono ye ya obi a wo papa obi a ni papa chi na papa so a oso afa ne gabade enene abasa be enti se wo don sa se o tem se wo twen na wo fawu akwaku na aga papa gabade a ene de enya do nti sa ane ne leti sa ne de yesi se ne mum amma ukweni one ne ikunu ebre abushe di ni asisi so sama asisi papa na bema nso me yiri wu a me wokwan se me pre na de bi na wo kasa me man time pre me na me ni kwan ana me man na pe na me man pe nti me yiri wu a on pere hwe ana bebi wo de a bema to nim sa tren so se me yira de na so we de mafa bema de wo no yiri na bo bra nti bi a wo yiri wo yi bi ade mi se me de ya me yiri de mi si de yi de ti bi a wo kan bi a ne se babusua me fa wo yi de le ma hu bi a ni yiri wu na busua se ye kwakofa ye ba e ba ne ba ne be ma no ku bi fi ho na kan ne ma mo ba be fa ye ne ntoma ne ma odi sisi ne e yo ba ne ma ammo fa na so be ma na makwa akwa kan ntumi sam mo fa ne so ka so ko fa ne ne wa fa ma kop o kra ba be chance di ma pato yina mo asa yina ko no do ni di ene je ne ani aburo yi mo di eni ti o ba mo kam na me chere o se o ba ne ma o ne ma wo yi na e ma ne jamu fa ko the way be ni yina ni wa dure yi yina ni wo fufu na de kwa ni su ni di se o ne me pi o ha ma be ma ni ti mi de ma abusua na su nye ne ma yina na usu uli tu yi se ni choreography ko si sabe ba ne ma de ni se be ma ma kwa be mo ma no kwa ya e teach cross so o ma de a mu ni si o bra kane no se so bi wa si e kwa ko bie na rakaso bie na rakaso ene se e ma no wo ho ne ma ta se e ma bi sha me se be still be e ya ma mre keke e na so bi so ni kwa so bi so na fo bi ne keke and I ma ko bie bi mo ko this be a you be a there so no bi so de ni se ya wo no bi a de ni mo ba ko ni se wo no bi a de e fekeke ni mo ko bi a de ko se sa ne ma no ko se ka na no wa sa ne mo na bo na ba cha mo kura ni ne ene mebi do ene de nya sa ti kanel se na mentu na kanel se obi eni ni kuno bra na e wo so obregu ene de o bra no di ene de ebredi enye bregu ene de ebredi ene se bredi no be aduma gise ye peni fu ebuaye se ye papa ran se ba no hu nyema e koso o memu e ti ti o this am e be to PNDC do 111 and ye abusua video and that's the 4 day we your money in that dia it is a very year says that he wa nya we
Israel changes no wawa ya fa meche ni japade na ya fa yiri ya ma no e ma de mena busia mo de yi ma mo ya ma changes no aba ni abeche ajapade fe embra e ya dini me ba bia de le de ya he changes lo wa yi akoba se kojo meti yi me ma mfa anya dwuma mi be wo no me se me wodan e wo monduku me dan ni wu a me de ma akosha do ma obra me ma wo ho se me kasa sa wia na mi wu a piandi si lo e baba be giram se be dia ma me ma no ana me wol na me ye na be ye dwuma so we le e twa we de wa no japade no wa ti me na ma chenti enu ya dwuma chen piandi si no la no be boa obi a wanyere yo na yesi si no no e fa we ai put lo nya dwuma obi a ye na we dia piandi si lo no dwuma na se ka we ene yesra ayefo mo hwe yesra mo a se yebenya NCC ifo bi ana information ministry yebenya mu nipa bi nanka mo freye nanka mo ba yedwuma yesu a em se nka ebe boya e kwa ebe fa so a obi a beti nka be boya ma na me ka se ya mo ka ye hu se mo bodewu mo de ye hu ye so mo na ye nyi mo ye nyi mo mo ga so numbers na etwagu wo so no no mo botumi afre e wo so mo pra mo benya program manager ana se CEO ana manager number e wo so san so pese wo pre katanka so a no so the number no ye le beto so ama una be boye na isu bebrebe ne aprapre no atwuntwa manso kokoda baba manso woko na ye owachi manso baba ya sa baba o na tada kura baba ne why will wo de be betwam dem ma bi na chikuru wi ma ye ko high court se ye ko kan we wona ye ko kan no pipa o mo ko print abra yen a menim se sabre no o print na bontia enu si di ba ko na ko poji si ye duonum na se ne wo kura so wo ya enu so ye asem ansa na wo beka kura no sika wo betu ansa na ya kan eni be wo ha ye besere ye benya daji bi ye bepembe ni wona o mekere ni be bi ne munna ho mayen to da na wo jira bi anu a anya wo beka bi ensi se wo ka wo ne wo wo na wo bo office na si ye moduma kakre bi obege na fo fo ga yi wo duma se ai kan men kura ajapaden kwa no o pe kwa fa we emphasize am fa eti biso na papa yi onim nechi nse ne mane mo mo yi bi nti ene wa ye ne kata ato fefe mo mo a akurafo ne awusia no awo wa de chi na asobi no fi yo baba ye da se FPN online TV show na ohwe yen jumadi a ohwe yen eye tete adempon ye hwe kuna ye na hwe be masede na hwe ye hwe de nti a be ma wu a na chi ntokwa won momma won kunsa yempre ma wudi ayente mempre no yentante papa obati na ye ne mamba no mu na na be ma ye wu a etre bushia no ekomba tora kwara be wona enso no tutu ntuma gu ne dia yem obra ye gu nda na yo bibi wie ho ekire wo hia ba no obra ne chie jeyin ba fi hia papa no obra ne chie jeyin esen ajapade wonti we na yedi mu nkomo yesu mo de se be ya ebe boy ma santo kwa bebrebe yi enka tumutumi atwa mayen ama papa wu a wo ye wo pase a wani ankobere sabiye mu sabiye ku wo so wo se di kopere wo se de atumbo ko fra me ko papa bia me wo papa na bi wo ho me ko ne dia yensi biti ya me se papa bi wo so ko papa bi onu woni mo papa bi ni o papa na se me bi na se da bi me se me mama me se bi du su bi na ko se bi na so se bi wo do ne mo ko nya wo be hunu me jinu ka no nyiro hem sa so me ko ye papa no mo nya manya kono na mani nka ye papa no mo na ho ha no tuo entwama yen se ebetwa nso atoda yen court no nso edi mu tintima bi pa asem bi ho no kure se dani nso be na
asema ko no ba asema ko ko ya dina prekasa ya asema 25 years ni enjai ebi awu a asema no ha ba say asema da so e da wa ya ko be kra na o kai emi ka ba stress aba mo pe o mana so bi nti na mo de ebe yi abeto se na ebe ya ye benya asombe enti ka ba stress nka na se obi wu na se bo anye wela aba na ka se yi lawyer emma se krafo na busia no enyi sika se ma aba na ntumi pepe tata bibi tata ono anko court nko se be aba no ye no be na me no be chamaye iti obo mu tete aba na ntumi se sa ne ma na be fia yi no dem na me na ye nche won wa chama won enu nko court bibiri sa ye di aba tumi di aba no aba na be che di aba de no fe ne koko to afu ha ne da da ne ko ni ya sawo iti mi stress aba mpe no lo yesa ma wo ama abobrofo ebi ko discuss ko me discuss ko chuma nso na bisia a di no secret no ya bro winsam iti aba mpe court kutu abi a da sa ye ko ho no ma baba na esa die nso na nanum tumi nyina mu nyama yen kana nanum betuma ye na so e wona nanum tumi yen ama aka aye titi ende yese enda ko fale ya ko fale ye ni mra na de tumi na mam abaya enfo no afo betumi gina se tumi a abade ma opinati lo wa to what some call you failure from what you fear wo gina sa aba tumi no so no ko bi ma chama wo tinga aban woro sa tumi ma na nanom na ni obi wo ho anka na nanom ka efe no ka sense we no na nanom tene tem che aban mu aba wo ne be ya fe na no ye nuanom bɔkɔ sɛmi ɔmampani kufɔ di jama ɛna na otumfɔ papa mahama so bayɛ wɔn so sɛ nana toa so wɔn sɛ aban ayɛ ntumi anyɛ nanso otumfɔ ɛbɛn mu no apɛnu nyinaa obi ebo sɛ badi bɛm wɔn asɛm no ɛni ka kɛkɛ obi yɛ no wɔ kan so wɔ di fɔ obi yɛ so wɔ di bɛm wɔn kɔ no obi ebo sɛ ɛnso amanyɔfo yɛ wura mu ntumi ɛntwa nti kanana no mbamu a se na nya party asem dabi nya ndisi asem dabi ya to aba ma no o de amamra ti ba bi eda no wade beto eti na no mbamu a aka be ebo bo a asema ina asunja ba tete yo baba me da se ma men fa adwentre kakra enyo no be de ato epono yi so emfam na fe ye mra sisi a adwenkase ose ebri bia ye wole dua se otena fidie ho a wotie ni wa hana ni hwe hana ni a je ka se ha wani hwe na abeboa me na aboa o e no san ba wi o se ose hebri se ajadu baba mo baba kwasam ajadu mo baba kwasam baba mo baba kwasam ebe ma wasini ya na ni ehye wosoro no kakra afriko to da ya ba bia nyamusa ya na enye yinti ya pam na ma de na kama na osan ba bi o se it is ebre bia wanwa wa ho pro se ubedi atire na da ho pro no wasan abehwe divine jina ewo America memo on se o me ajun panimfo ya je usu abaywa ya je usu o yonko na hoye fa ye ntia ma no na no na ajun tenya ma ye bia na ono wanya bra nti chia na ma ye foru gagu o se o di ntia papa ni Robert yanse ya da wase pa anti munya kwanya wa aforo muka no so a na mo so modibi ewuwum kakra mai da bi ho na mutun sa fra yanse yamra no so o menem papa ya we badodo ba fa fam grab ya ba na ye ni munyina asua de medo o je mi yenji awo medo 242 okay wọ́n sí adwuma kẹsíẹ paa sese yẹn huna mane mọ̀pẹ́ bi huna mane wọ saa nìyẹn yẹn keka ho asẹm yaa
papa anya wo papa minimum abrante bi a na brono metim wote wo bi o papa wi ye kwa yiso memodi pankro no minimum papa no na minimum ba bia ne pie no abrante ya se o fe ba no abrante no so shikakra esi papa no esi pie ma o mti abrante so obaji pie no o wo bi a jase nim besin ne nti ye kan ebi ni se nkwanche bode aye yie no enwa hu wa hu ke be yi pa wa hu nti promo ko kuro sa be bo se wasi besi nembo toda wa ye wela to ho kora se wa to wa yon sama sia kan sama sia so en sama to na papa ke tina me ye se gina wana pa bi shemu no ahe ne no me pe no sama to en say en nembai yen sama no anu nya shi anu nya se bone na do tinti yen sama ru wu na se okoda na se okoda just them obi ya well to wa am ko musan kan na ehu pa ehu sama ni sam ebisa ebusuan ebabi ewo sika se na wo kan na wo de be gina wo nanim no wo gina court usu di place ka ka be follow ya na wa ko lawyer no credit ya pa na ko to ebusuan na emano ye him tafre ye him etafre o te sa na eno so ho asem ewo ho Darlington ono so se o mayajo na o hwe yen edase na o san ba bi o se eya pa se mo mayen sa injetri nanso ehia se aloyafo ebe mayen nchirimu pa ewo be man ne yire nti ya wo kan ye be jot ho dachi bi ye ne aloyafo bi din komo edi yan ye benya bi ne do maba na o maba bo aye ena magman senso se no kwasem pa ne se o ye si ho wo report was se wan hwe yi a se o yire se okunu hey asam ko en negane ye hiya ni sika jimra da woni agumra kono kumpro wa hye na motuam na o tumi ne bi ya ni dia konto de bi yesina mu nsama do tem hye da na papa yo na amaskapa ono se o mayajo benufo wono so se okay ama ya joso da wase won so agebra o hwe yen baba ye bre no ya bi na ye nhwe ne a yibutumede atum tse de amma Canadian Darlington can say toda you be here lawyer for say o me ti say na me ka say obi wo NCC obi wo Ministry of Information na obi wo endim Ghana mbara no say lawyer for obi to be boy yen ka ye ni ba je papa ke ni ba je pa papa boy mu mi ka krai nsa man to ni ngofo ni di agoro nei yes sama na ne ni ahoni bi wona macho be wala to na ngofo di hu agoro yi na nso akoda di baba kan wi ka kra chere na ye fan sorry e paso ngo de ye ka chere tiefo yi na se mama de ye papa na maka to no enye juma mama ye tu anu ko fe se me na baby na so wo ne de e da ho me de bia wo da ho me de bia ti se de wo fa na wu a o pre na dia no na bi so afro a ti ya ye susu ha ye ni nchire kurafo ne mpara na ye twon esisi unewu na wajja kwani ne ma wo ha mo mo de fa ajapade pa bode ja pese pa ne ma na so ye kema no mo mche koko ne dan ni sika wajja ne ja
ɛde ɛtutu ko ni ato ma na ato ɛba saa kora na sɛ ɛnyɛ samantoa kora yakopɔn so ɔfa nkyɛw ɛnyɛ samantoa kora ɛnyɛ fa nkyɛw saa na ɔmo ebi nie na woyɛ ne saa na akyire no ɛnyɛ papa ama ayɛ ne ekurafoɔ no ɛnkyɛ afɛfɛ ɛne ɔmo ɛne bibiara ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ na ɛhyɛ wulade ɛnyɛ yɛmɛ ka so kakra no sɛ sɛ woyɛ kura no so na sɛ bi a wokunu agya wɔ gyapade bi na sɛ ampa sɛ wayɛ biribi ama ne yɛ bidi wo nsɛm a sɛ bɛrima no wɔ hɔ na ne maame ɛwɔ hɔ na ɔyɛ yi a bɛrima ta sɛ ɔna na hwɛ ɔma sɛ nneɛma no bɛdi wo ne ɔma nsɛm a kakra bi so kora yi ma bɛrima no maame na ɔno nso abodwo mmra wo na wo bɛrima no sɛ wayɛ wei ni adeɛ bɛbɛ na nso so wei deɛ de ma wo ne pɛ so na wo so sɛ wobɛtɔ mako ne ayi bi a wo so wo de kura no abua no wate no kura no kamo mpo mma no ne ayi deɛ mo sa so nto ade no papa ɛyɛ ma ne ma no so yɛ tu ma no ntwene ka sɛ wo yɛ papa guntie ni mo fa sɛ wa ma cha sɛ wo papa wo no hwɛ saa na ne sunsun kura bɛ sa bɛ kata so mo so na yɛ to ma no ntwene papa sɛ bɛ to buso ni nyina tuna ma no deɛ ɛba ne deɛ asɛm a wokan papa bi wuya ne ne kwa so me mpɛ sɛ mɛbɔ ne din mɛbɔ ne din a na ɔno na ɛbɛsi fie mmienu ɔmɔ si fie mmienu nti papa no wuya no onuanom ɛyɛ nkyɛm pɛ sɛ ɔmɔyɛ prakadam bi na maame no nso sɛbe ɔnimfam na maame no di ɔmo ɛkan ɛwɔ kɔɔto nti ɔha ɔfrɛ ɔmo sɛ kɔɔto sɛ mobra na yɛnkyɛ mobra nneɛma na nkurɔfoɔ yi sa so yɛ kɔgya wura nneɛma no ɔmo kɔɛ ne kɔɔto sɛ mobra ɔne maame yi si fie nneɛma efie no yɛkyɛ mu a baako deɛ maame no deɛ baako aka nso yɛkɔkyɛ mu na ma ɔhyɛ bi ama nkoma bi na ama ɛyi si bi ɛna ɔmo kyɛ mu ɛma deɛ na ɔsan wɔ mma foforɔ bi so wɔ nkyɛn nti wei ɛyɛ ne mma wei deɛ wei yɛ ne mma wei deɛ wei yɛ ne yere deɛ na maame no sɛ papa no yɛ ameda ase mmɛmɛ deɛ no abusua no ɔmo fa nka ho baako no a mepɛ ɔmo yɛ nneɛma ahorow mmienu ne nyinaa maame no deɛ ɔmo hu nkan ɔmo kɔɔto da baabi ohun na nkurɔfoɔ deɛ anwea kogu so gɔmbi so gurusɛ no so deɛ maame no ne kɔtɔɔ n'adeɛ nti maame no ne kura ne krataa da soɔ na ɔkɔ bi bɛkyerɛ ɔmo sɛ anwea no de mmɔrɛ kogu rɔd no so no ɛso nkrataa yi ɔmo so brɛ wuyɛ no ɔkɔsɛn no ɔsɛ mo nkɔ ɔnyene no ɔmo sɛ hwan na ɛtɔɔ yɛ ɛtɔ da nipa no bi ɔmo ne mmɛrɛ hwee maame a meka na sɛ papa ne mmɛrɛ hwee o ɛmu de abusua yɛ no ɛna ma tada deɛ abusua no yɛ nnama adwemmɔne ba yerenom ne mba yi tena mu nanso yɛbɛsrɛ mo yerenom ne mba ɛkɔba sɛ mo nana te ase sɛ wɔabɛti hɔ wɔpa aseɛ bi wɔ hɔ na wɔpa wo ati ase no na ɔboa na ɔni hɔ na mobɛtumi a ne pɛ so ne pɛ so motumi sɛ sɛ na mowɔpa te ase hɔyɛ no ne pɛ a ɛbɛma mo ne abusua no ayɔnkopa ada hɔ ne pɛ so motumi ayɛ biribi kakra sɛ mpani ka sɛ mɔnsena ɔne hwea ne nsɛm a wɔposa deɛ ɔtumi posa deɛ bɛsraa sɛ motumi ayɛ biribi kakra ama abusua nso ani anyɛ ɔmɔyɛ bebree aban mmerɛ meyɛkyɛ a ne nyinaa bɛkɔ mma ɛne kunani hɔ abusua deɛ yɛ piaa bi nti yɛbɛsrɛ mu a yɛbɛsrɛ mu sɛ ɔdomdom na biribi saa ba a ɛde yɛgya ɛtɔ da ani mu na nam nti wosia no a na ɛbɛsi na mpapa bie ɛkɔ ayɛ ɛsɛ ɔmo so no obi a ɔpapa bie biara mi wura papa bie ma obi ɛntere ne sasa san wɔti kɔ ɛnsi papa no amma yɛ hwɛdeɛ na sɛdeɛ ɛne abusua no ayɛ nkɔpa te ɔbɛna papa no te ase bɛsi ne papa no awu mfinhyia mmienu sɛ aduonu mmiɛnsa ni kama yɛde ɔmo di nkɔmmɔ kama mɛ papa wuyɛ mɛ papa wɔpa ase bɛka kyerɛ me sɛ wowɔ paawu mɛ papa wɔpa ase o ɔka kyerɛ sɛ mewɔ paawu ɔnim sɛ mpapa no no ɔnim sɛ mewɔ pa no no ɔnim sɛ mesi wɔ abaako ɛna ne ba no mɛn ɛfɛ nti yɛpa mo kyɛ wɔ a yɛsua deɛ na yɛtwi ɔmo sɛ
ye dan to nipa ne dan to benkum amma abusua no kyekere ne ɔman no kyekere no emu adwa ma ye ma ɔman no ye ho enema ye pre ho se enema na aban se nka edu ye bedia na mo se da bi aban wo de ma me nso me san fa mama me ne nkuma no ɔba ase no we sebe ntiasie mu a ɔdɔ mu a ɛde asomdwe bɛba fie hɔ papa ye pagya emu nipa kyɛwa abutu kakra wo de bɛma ya hwɛfoɔ na pe nkyia kakra de bɛso so yenim sɛ da sɛ ne bɛba na ayɛ mba ye sɛ wi a yɛma ne gya bɛkyerɛ yɛ no na yɛ hu ne yɛbɛyɛ abutu a mudi ka ne sɛ ɛnam saa ne manti no sɛ nyame adom na sɛ wɔ agyapade kakra mesrɛ mo sɛ mommɔde sɛ moyɛ were kakra na ɛdi ka no wo ha kyerɛ agyapade wo wunya wode yɛ wakyerɛ so were ɛkɔ ne mu kora tiri sesa no wokɔ ne sɛ agyapade bɛsa sesa sɛ bia kora wotu sesa na wo akyi na mfa ma so sɛm bi ama na de mesa so yɛ tu yɛn nyinaa afɔre sɛ ɛnam sɛ wo akyi ma so ne tɔkɔtɔkɔ de ɛmɛ mo mɔden sɛ yɛn mpanimfoɔ no a wo mu anim biribi fa abaa ne mmra no mbɔbɔ ama obiara te abusua mu kɔ ɛkɔ kenkan kyerɛ abusua no ɔmaa no emu ɛmaa nhyia sɛ easter yi yɛbɔbɔ afɔde a yɛnya egofo eyifu bi na wɔn mmra mɛkenkan saa mmra bi nkyɛn yɛ wei tia sɛ mmra tutu bi ewi a ntɛm ara no na wɔn ahunu ɛda hɔ dada nti ka wɔn te adadeɛ ko hyia ahemfie no na eyi papa no ɔka wei nti papa no ɔfa wu a mesrɛ wɔn ne gya papa mɛ nkɔnkɔ kyena aba mɛ ha yɛ na wahyɛ aso no bi ahunu a yɛ akura fɔ no ɔman no bi kyerɛ sɛ dawuro deɛ obi bɔ ɛnte da obi sɔ atoto ɔfa nyɛ dwuma ne de aba no bɛrɛ ne dwom so obi te na sɔ ɔfa nyɛ dwuma a stay yɛ de bɛyɛ no asotwe ɛda ho ni ɔkɔ na asotwe na mpiapia ho ne nkantakoro yi nso nti tɔda ne no nso ayɛ bi wɔ hɔ yi mbra no yɛ ma ne yɛ ma mbra nyɛ dwuma ne yi nyina yɛ ho ɔno no ɛne nya ɔno yɛ ne bi ɛbɛ fie ha ɔn sɛ ko nyɛ supɔ ne fufure ɛma bi kakra ate mɛ ɛde yɛn nso yɛbɛnya bi aba yɛn ni ko yɛ yɛbɛnya lɔya fo bi na yɛn no wɔn aba na saa adeyɛ yɛsan ne nananom ne lɔya fo ne asɔfoɔ aka bom na yɛdi nkɔmmɔ na obi wu a sɛbi n'akyim no ayɛ asomdwe a yɛammɔ mmaa bebree baba kyia abusuafoɔ bi ɛnɛ kyia agya dan ɛne ɔbaa yɛ awɔ germany ɔde ɔno mu akonta ɔmu tie yɛ paa sɛ agya bi nso no yɛkyia wo yɛkyia tiefoɔ nyinaa na yɛdi ka mo nyinaa so afisua po afei nkɔmmɔto yɛ fie so yo yɛn papa Albert Kofi Adu ɛna motie ne nkan maka sɛ me papa English broni twam na papa sɛ Albert yi deɛ ɔma ne mfa nkɔ ɛna wɔgye de too no hɔ nti papa yɛgyina yɛhwɛfo nyinaa nna mu afei mu ka sɛ nyame nhyira wo sɛ nonum nyabɔ a ɛdeɛ nya obɛnya sɛm bi aka kyerɛ yɛ ma deɛ ɔsu asere kakra nyame nhyira wo paa yɛkyia yɛn ahwɛfo nyinaa titiri mu a mogye berɛ hwɛ yɛn ɛne mu a yɛde dwumadeɛ no to hɔ a akyire yɛ mu san ɛkɔhwɛ no nyame nhyira mu nyinaa yɛaka sɛ wɔkra wɔnya obi a wɔbɔ no so a nkɔ no so nkɔ wonam o na wɔnyɛ obi abɔ no so nti deɛ mogye mo adwenkyerɛ a mode bɛyi ɛyɛ yɛn fɛ dododododo ɔdom no yɛ adasanahwɛ a yɛba bɛkyea mo nko a deɛ moyɛ maɛ no ɛyɛ yɛn fɛ dodo yɛnu nneɛma no gya bɛka kyerɛ no yɛabɛyɛ hwe koraa deɛ bɛkyea mo koraa yɛ bɛda mo ase a ɛm sɛ no nso so ɛbɛbia ma yɛn paa nti nyame nhyira mo deɛ ma mo nyina afinhyia pa yɛka sɛ yɛdi buro nyɛ yɛpam kyɛw a hwɛ wo yie o na obi amfa 6 ana na wo 9 obi de kɔtɔkɔrɔ bɛda no 7 hwɛ yie wokɔtɔ adeɛ wɔ dwam wokɔtɔ adeɛ wɔ kurom obi sɛ kɔkyerɛ me hehehehe okurasi ni a wɔbɛtɔ wadeɛ wo na wokɔte mu baabi hwɛ wo yie ama obi anyɛ ɔkrakadam na hwɛkɔ adeɛ bɛtɔ nsesa wo akɔma wo ma awie no obi annɔ ampam na wɔde abiri wo nsɛm ɛno nso ɛnyɛ koraa nyame nkyia mɛsɔpo boakye agyeman wo ne wɔ yere mamoadwo na menkyia ahwia mansin asɔre mpanimfoɔ wɔ mu nyinaa titiri mɛfrɛ saa de no Elder Eric agyeman wɔne Elder
Isaac Kwame Menu and Elder Abraham Kwame Kakari and asomfo ma mo nyina e wo nyina apinhia pa na menchia bia me doyere abrecha nyame adoma na die sese die papa ahode krabi e wo kwempa krabi wo kwempa nti ye nyame asena ye ntia mo pre nyina nso omo na boa ye ma yetumi ebedi duman nyame sira na menchia ne ensia ojifo ba ko pe makasa adwuma ye ba ne yebetumi aya ono otetokrom abie no mo so bi as ono na odi dwuma nyina ma yamsia nyame sira no ma oba ko enware oba ko de gana ni bia ko ba ko aware nyame sira na yanchia CEO Elder Davis odame ono wo yire baba blessing ne nkola nyina professor also manager ya chia woni wo yire ene abofra na ne din enkongu mamu no me kan ye wo mu wo sere nti saanye me kan no na yanchia Sir Gideon programs manager ono so yebo afeda wangware a me metu na sen nti ye na wale na papa bi de metu men kan wa ha so me chia ba hudizam me chia wo so no metu men kan nkamaka metu men kan ti me beja na akwande wo bo bi odu na waka ma me na ma jo asa wi aka ma me na betra me du men kan be kan ma to fara ya bi da bi me kan ma we ka se bi tia prejoin me so me boto sa enti me prejoin ne so boto na ho na ba ko tia prejoin ya fo ya me shira mo nyina odom to me ya da senne ye be hia ye di bo na de na ye be hwe ne ye be enti maka se hwe wo ye pa ya chia adwuma fo wo bia nyina ye be pini ya mo wodi a e ba chewa ye do mo nyina nyame shira mo nyina ye wona da senne bye bye